Tenkonfa no chifra ukugwa. Nti nkana busuafo ba akokora ma Asante agona mehwehwe na kira kwan ana. Ya mamu nyina atenase bebia mo hweye edifri bebia. Mo amohwe free amanone eni nkroho to ahodo nyina so no. Ya mamu nyina atenase. Ya sam makwa aba ede mo banyansapo kasa mfonyini so. Se mu samsomfo abusuapanni owusu aduomi. Asona de se konkron a metiko ede se obi anim pram so hene ne wo fa se papa bi a da chimi nso mitimi di ade ma ne yi matenase e onyansapo kasa mfonyini so se dia na ye amamre amanne efutusem atetesem abakomasem eno ene yebetenase a yebesane mu na yede amamo ebre kakra ne eno no ye no mahye nkomotwetwen bi ase a ye pese yewura anase yewura agona ememu na yewo agona kromu a yewura asene abusua a obiri konfo ANOKYE ofrimuo na ne ho abakwasem no akoye kesene na ye pese yedua ne ba akopɛ na efifi ba akopɛ na yehu sani asem ne tie pa ya sha ase edi hu nkomo wei eye konfa no kyisini no de etoso miensa a ennem nyansapo kasa mfonyini so a yede ebremu nene yene odehye omono asa atenase biemu a yebehya ase na baabia nanu mohwe yedi kosi ye no ya to aso de amamo mese menhwa akoma otrimpo wo de mentutuma mpambirika nyabotre yenya nkonkosi mienu ono ubehu sani asem no esitie subscribe share na like e ma remfi se wo de wadwe nkyerɛ so beto ase prekope na wo de amame emu hyɛ ne nso e ma obia emfa hwempo adu na ne wananta fansia na ne wonkono esanse YouTube nyansapo TV nyansapo TV Facebook nyansapo online TikTok nyansapo online sa abefo ntente afidie miensen so ene yedi adwuma mprempren yi ebi beka ho a mosomfo metenase a mede nyina betomonim amomohu ye number ye didi dwuma no no ene de screen ani de bia no ye nsesa no ye mfa binka ho eno so bi beka ho a ye be mmate ye number bia so a ye sere obi sika bi ana ye hwehwe bibi de afiri obi ho ye hia ye tenase se ya ye de betomonim me da aseso aye ne sa ama me ema obi emu mfa so ne krofo aye se akrabifo no so adoso pa ye rom no ye mu akwa babiem Mejoso era. Dan say de onananom ye tu pa ye tu ase Na eye yenso ye ne je ho esanse ye pese no kwasem bi epiem. okay Ade ye ode a se biemu ye de bonkum na eje. Na eno kwasem bi a asie ache no. Wo ye dania no a ebebie. na ye yen ha mo kra Brenu nie yen ha ye kra. okay Yen ha ye kra. E brenu nie ntie da mo ase. Semosomo yo no sa de maye. Ebrenu nie omna ASAMOAH no nti nanu no de mo hwe ya ye de kokosi ye ene se binom keka ene obeboa ma Asante konkodi na tamfo sunkunim wie na otumfo se tutu a wodi kan nyam kese ye no se ne atwamu a na firi aye manhia ha na de atwamu watafo twankro na aka nya akwa agona na kona kofa me de chawo se wo na wabeko ama Asante medi nim ewom sa onya Asante ni de enso kona kofa a otugu ye echiremu tu mere chiresie ema ye hu ye kase bi ekroto agona konwa no kora no obiri konfa no che obeto so nan abra ni nua ya mo afiri ho eno no ba satam na Asante kora nkabomu ema ye afei wa me hu sese bi ekroto onye kofiri kwamu emu oyo de sekan enu nti ena akonwa yie odie na nya opemso kora ena de akonwa ma no ansana oba abedi na emu odi kura ansana Asante ene na tamfo kese ntokwa kese no ebekoso nene eho ne yebe hase na yede afire na afei yawo no na yede akontika me ho na yenko omono Ohene wo de na ASAMOAH ka ho ana omono ASAMOAH sa ke ya afemeni so omono ASAMOAH sa ASAMOAH no ne mena ne no na meboa ASAMOAH ne mena ne no omono ASAMOAH ana se kokote ASAMOAH kokote ana otu aman hene ene ende eminyante ASAMOAH otu aman hene dachi bia ye bekoso sanse emu odu enti yenko sese no no wa me ehu se agona konwa ne sebe konfa no che onye framman anakofiri kwamu osefata se de odie no odie se de wusi abusua dua na de maaye e de abesdru hanom wa bedi akonwa na wi yenko yanim me da wase ohene na yebe da ya tiefo nso asese omoso ehwe na omahu no kwasem bia ewo mu
na mesre ye tiefo se wohwe na bibi wona wo nte ase a wonsu domu asuko na behwe mu yie ne busabusam yie ansa na sabiemu wo bekasa wo ho a watimi ye debe akasa wo ho na enokwasem ana ye de ma ye busua na busua nso de busua ka no eno ne ejine mu a yemfa bi enka ho na yenyi bi emfiri mu efa na akomfo no che ho sabiemu obi a onye sini wa agona no ote abonten na wo ka obeka no se de wate bia eno nti ene de ye wai ani na wahunu se de komfo no che ositie de daya otumfo se tutu odi kan osonye na obeka che yamwa ema yamwa kra de to so se menso kra no se ne mahuntie ne ye mwa ma asante nkyekere ye no yenkeka mommu no say eno obi konfa no chinso aba wo so wo beto aso yes nti ho ena na o say tu bedi ade bedi ni wo fa ade no na konfa no chinso bedi ni nua ade no na say tu hu se da bi ni wo fa te ase no o kan se nanom abeso ne daye se etwa se asante man ye ka ye hubom ni etimi di atamfo so nkonim enti sa trimupo ene sa daye no obeto aso o mani huda na say tu odi nkan obeto aso enti ono so eti ho de kire ne yonko a oye komfa no che a odi asante agona akonwa wotoso 9 onso ti ho de kire nse sei na nananom be sei me ofa se kan ye hubomu ni etimi di atamfo so nkonim enti komfo me bo wa mane oni na say tu eya yonko free awokugwa so what you say ana osan ye komfo awonim fem enti osusu hu de kire ne yonko a oye komfa no che a oye asante agona hina otoso 9 na komfa no che so hu se ayi no kore daya nananom be son wo fa no daye trudo na daye kan enti se obetena so na se obeto asa tribupo no so a me meta wachi so what you say na komfo no so obeta na chi na wo ma asantima ya ka ye ho abom na yatumi adiye tamfo so nkunim ama nananom ani age enti na se etu odi nkan opemso enso sha ase se obebobo asanteman no enyina no na ya ka ye ho abom na yadi atamfo so nkunim ebra na akomfo no che ede ne support ni tumi nyina so yede ebe ma no na watimi aye nkunimdifo enti na akomfo no che e ka se etwase nyina ye hia saa bran mu no ohene ben ekoye tipaye ohene ben na se ye ka ye ho abomu a obedi ye anim satan na ye wa amanto be sensia no okay ohene ben na bedi ye anim nti na akoya twema mentwe ohene we pese odi animu ohene we pese odi animu nti na akomfa no che e ka se die dro no etwase enya okanifo baako a obedi ye anim se ye ka ye hubo ma obedi ye anim na ye nyina ye di ani die ni buo ama no na ya som no na ye kosa odi anim e de ye akosa no na ye be ye nkunimdifo eno nti efiada mpani se efiada sabre na efiada fofie ewo kwa aman na nyanya asanteman kwa aman konfanoche bodwa na we se oba be ye nyankamade na nyankamade obeye no nia adekro no ba be si nan so no ono na be ye nyina himfo ye twahia nyina ye kanifo sa temi na ye bra ye bepe sa manto be sensia no de obeye kendifo obeye titreni edi ye nim a ye nyina de ye tumi ene ye moa ebe ma no na wa ye kanifo enti efiada fofie ana saa semwe se esiye enti wokwa aman bodwa ehimfo ni nyina obi a te ne chine ya ase ti na akomfo no che ekomoy ese oye komfo okomoy ane komye ni nyina mu no ehun se sikadwa kofi eye dwa free soro
na esane ba eya himfu ni nyina nwanwa a wo mu nyina de wo mani ehunu ye ayi wo mu nyina nwanwa wo se saa de no de ba besi ni na so no ono na be ye kanifo enti himfu no bia fra no ntoma kama de te ho twen ahwede ade no besi nanim no abaye kanifo because no bia pese obaye kanifo because yakonya kazi saa neti enti bra okomo sigadwa kofi ni free soro eba edi kofi esansa ada na yemese edebe efiada sika dwa eda epie no efiada enti ne fe ne sikadwa kofi sika dwa so atias epie efiada enti ne se sikadwa kofi so atias eno nti nananom se okomoe ne hu se sikadwa no free soro na eba ehunu ba bi ade ekosi ne naso de ehunu ya ne se na ase etu odi nkan openso nanim ana akonwa ya de be akwakosie de no kura sa akonwa ne free soro enne se yehwe magicians ne kura no a magicians etumi ye magic ma bibi free soro ba so no kura me yesusa na yekohwe bi odua abode no atwa eburo abanyina timi dua ai ema ne ba professors fo no mu nkonya yifo no ana tie otumvo nyankopon se monsam ode ne to asase so aba no ene na bofo nyina ha eba no ibi kika awiem ibe hye enuem ibe hye abomu ensuo mu ene ne yekeka ho so atiase enti nyame se ensentre na hodo bebre betimi asi eye no kore pa because asofo ni bi kura ka sempa no bokura na emu anye dunya hia ewiem otumfo timi chi ne wiem a enkonko duru nyankopon Daniel bo mpaye no Bible di ho adanse se wiem atumfo so Daniel mpaye ni mu obofo Michael ene baaye a obepam ewiem atumfo ni Fransa na Daniel mpaye no eko enti na akomfa no chi eye no kre kan entro bia ni ho akonwa ni firi soro ane baaye na sabie mu yanko ye mfiri botom yanko ye mfiri boa bi mu ane di besi na ase etu opem so odi nkan anim ene na enye agona akonwa na mo hye dare ko hye baabi a mo de baaye enso so ne ko hye baabi a de baaye enipa nyina atwahye wo nyina ni twiae no mo hunu sa ade ni firi soro a eba opanyini aya na ofiri se edenti ne nkrofo wo sanchinwahye wo sankonya ya obiri konfa no chi yiyo se oye bibini ni ntira na kosa na mbisa mo se akwase broni nso atimi aye Ep3 a etimi pagya ne mutu fa wiem na eko enna akwase broni atimi aye afidi a ebowure mu atrawia eko pohwe niema mu de ba enne awia no hye yetimi de betudwa bosome kura de wo makwa akodua nnua wo so eni ade a wo mahu se nipa tena ho ye yetimi akwa ale na bibini de oye sankonya we eje sikadwa ba besi na ye ni aye bibifo no ewo tinwahyew ewo ebu ye ho abomfia dodo tinka ye broni na ye yanka nya sembia nka ho bia nka yenim se bibini ntimi nya hwe eno nti na ye ntimi nya hwe besi ne ye bu ye ho abomfia nti niema pa bi hye ye mu no ye ntimi nyina di emfa ma abonten so acha se nanka ye je hotum si betumi ayo bibia enokwa ye betumi ayo bibisa di na akomfa no che onyankopon na de ne dum Asante man ene Ghana man ni agona man na de ne woni mu no ana na edadie because sa woni sa tumi no a enya de a obetumi ayo sa de wi amana ye da just what this tumi no achew e de amaw enti mi firi ho no akonwa ne be si na ase etu e de be enim na men kan kire o say se wona na ase etu aboa wo agi wa firi wuo mu ana odo waba onhye na nimonyam obehye eninti no na akomfa no che ne yonko a na ase etu odi nkan opemso odi akonya ne ma nti nyanwanwa se otumfo o se tutu anim ne kokosi ye se me yabo mepem a ye bekumi ye
Yesi obi true kohwe nkwa ye ntu nu nkohwe wu enne ne wa mama de me ho oba ye no matimi kura ma metiba me nti ma bedi makonwa a medi na Asante man kabom ne yepe me so me ya Asante ni na se ade se yi ba na obi obeyi mi firi ewuo mu no se metimi aye bibia ebema ono akọ no ho a ewo se metimi ye me yo sa ade no ati ase pa na me so me di ase na nimu ne nyina ye de support no nti be si na ase etu anim nti konfa no cheka ase nipa ade na be si na nimu no ono ana Asante nyina obedi anim eno no obi bisa se na ade na eni anye ono akonfa no chini mom no ono ani Asante man so osafo nsa ne ho yare kwasem nimu osa obi yare ema ne nyankwa na obi nso edebe asa ne yare nti sa ne tie oye konfo yi ade eche onyi mo no ankasa ne ho oye ade yie de eseye no oye ne yie na esi yie nso so nti o se nia sikadwa kofi na besi nanimu no ono na be ye nyina yeti ye nyina ye hene ye de anidie eni buo sefata bia be ma no na ye be som no awonto to aso nyina ye be som no e de anidie be ma no na saa de no esi nanim no ye sikadwa ye no na Asante man ye tumi ni en kabo mu nyina no e de be ehye e be si ne asema na akomfo no chekaye no e da so ye adwuma ye bu ye hene ye de ani die ma opemso ba bia okobia ye di nachi ye bompa ye ma no esan asema na akomfo no che e kaaye enti so atia se enu nti e be ye Asante man e ho na ye benya Asante man akomfo no che di ade e wa agona otoso 9 nti we na chi no ani benya Asante man se akunya na ba akosi ye kendifo nti hu kendifo ti afi na nkabomu na ahyase chase ai de be aba ani benya Asante man eno nti wona odi nkan 2 years sa na omo na ye kọ homo so first to mafo ani etu won so sa edi won so enkunim ani ewie ye tenchira na ye hwase ani esom wo mo pa omu di ani yie nante fom firi ha de niema bebre kọ ana wo mo nso ye de sa no ekoto awo na eho no anfa ne ebekọ saasa no na akomfa no che eye nyankama de enuro a oye ye no wo ba agona ha efre komfa no che achempem e wa ho no okoye ni nuro achempem wo ye enuro no e wo ho sesi am no kasei na ye de call denchira akon e ma ye di enkunim e wa achempem ahoyai ese eduro no wa anya ne kuro bia mu se ono ane kuro mu ha no ankasa krom ana oye sa eduro no enti achempem ho no mo no se okọ achempem ho no mo a ye nko ho basa wo kọ a nkonwa na enima amamre bebre ho atwa se oye okura kwaye ni mo na fe wo kanchi gunsa ka bakosam ye enima bebre a me ma mese wakọ ohu bi empanimfo a wo fie akohunu ya amane ni amamra abochia miensa efifiri fom pie da chi behu bi na mefrɛ wo nso so ama ado ani abehu bochia miensa pie firi fom na apie e wo kwaye ni mo ene nyina ye ya amamre ni amane ebehu ni amane a ebepie e de aba me ya Thomas o ohene me se ebre bi beso a wo behunu saa de no wow bochia miensa enye bosirimu kana meka o me ma me se ono de ode nani akohu bi but wo de wunya nkohu bi e kwaye ne da kurom ha ya se omo akohunu ye kwa obi a opese okọ bibia tumi kọ hwe ebi e wo kwayem ye frɛ wa chempem akrogna krofo nso ye no ye frɛ wa chempem e wa agona ma yi mu a ona ma ye mu wow a chempem kwaye ne da ho kwaye ne nse da ebesi ne ye no enso da no da mato fasu afa ho ana fasu mfa ho nso ja obi antini nko me se da ko twadwa tum kra nsi ense ese nkwa de wa se da hwe ana nanom kra be ye obi yes me maame no odokwaye na no odokwaye na no na ye kwa afuo mu a ende me behu ye kwa afuo mu abonse enkokọ mfita hososo emmefie
enkoko mfita no mu didi akire saa mu didi akire ombedi di wachi saa onse wo do a ne enkoko di ombedi di akire mfita nkuma mu didi saa udo wi a waso ane makọ no unhunu mo ane biem nti nananom se saa ponimo na akomfa no chi ni nnuro akasi a de ko de nkyira ekodi won sun kunim nti ukọ na okanchi gunsa ka abakosema bo chia ne miensa epie free form ba free form si epie 1 2 3 1 2 3 ne de da asen asi so na amane ani amamre bi esese ye bia no ya ye wie ya eka de esese ye ka na bo chia ne nyina asan amem nti saa champim ho no ho na komfa no che na nanom se oyo saa ade na mamu sa se sabie mu se komfa no chiri free de nkyira tie ni ye se ofree de nkyira anko bedi anima me ni de nkyirafo akoko na busuafo na de hye na busuafo wo ho ni nuanom wo ho ni kromma obedi anim ame ni de nkyirafo akoko ana ebre ho ye ni krom obi nso be ka se bia ne ya ade omo de hye no de ebo pam ni ade esi ebekunu eguna anim ase ntia ne me nso matetem ho de ameguma anim ase ensi da ohene eye dan ya ofuru ma se ho wo papa wo ho unuanom wo ho wabusuafo wo ho wo faase no mfo wo ho wo se me kwa akoka omumogya agu esane ye ade a omde ye me ana ensi da ho na afunu ma hye obi anu ode ne nsabonkum be kire na kura se kwan yo wo free hifi kwade kura no a wo kire wo kuro mu kwan odon nsanifa na ye debe e kire wontimi nkonko ba wo man okay enti se komfa no ti free ho man go ma ye ni de ntirafo nkonkoko emmo oman no anase nkunkum ade hye wo kuro mo isan se na busuafo bizu beto nti we kire se komfa no che omfiri de ntira okay anko me ye no mo nkoko da tinkonwa wo yeye e wo kwaye wo se kwaye de sei achempem ema wo mo ko no obi adware bi enya sa e na wo mo de ko ya e ko wie nkunimdie e de ma Asante man yenkoi ye no achi no mami musa se komfa no chifri okugu asom ya achemfo meboa ba Asante so ni achem kon meboa meboa good nti se oyo chimini a ka Asante obedi ye nim ne ni achemfo akoko ensi o ohene ensi o ana kwasem nim saa ne ma we kyerɛw aka kyerɛw pefe se komfa no che emfiri okugua komfa no che mfiri de nkyira nke ne saafo yi anka odopa betena ye ntam ama na ye kama nke no mo nkoko enni wo mo so nkunim ko ya atamfo ne wo mo o se me ni mikro for air kwa akoko ensida eno nti na Asante tribe a ahodo ni nyina no de won hyeda ne na nko ya anwonafo na na efi se komfa no chifiri anwona na da bida anwonafo ne no muni problem bia ye no muni how bia ni ye no mo ntam twitwitwi bia ennim o mo ntam ndi de enti ne ye se ye no mo kokko ni bia na komfa no chifiri ho nti enya no kore komfa no chifiri ye Asante agona ye se enya no kore because edurumre bi Emma betan ye no wa be haye no wa obedi ye ni no wo ne ye ne wo ye de be etwe wo ne ye ne wo twe na ato ba bi na sabie mo wo meka ye ato ba bi di uhi a esi de ye no ba be ko ye no ntwetwe nye no hwe ba wo a wo be po asem a de ba be kan ye no de ye nsoso ye no de be boso tinye se bia ofiri ho nti e na ama Asante ne anwona anya ntokwa na mmumu no omfiri ho na enso no brekro na emu no anwonafo amfa wo masem ama Asante so e na mo nso kura nso amfa masem ankwa anwonafo so na mum na ye bia ko ye edurumre bi kura no na Asante ne ingresi ntokwa wo no mum e na ebo Asante no enti na ye twaka odo na ne da ye ne anwonafo ntem besi nne aya hye mu kenan okay ino mu ni how bia so what you say mami musa bie mu se komfa no chifra okugwa ana so free de nkyira anko bedi ade 17 good years ntin kana busuafo ba akokora ma Asante agona mehwehwe na kyira kwan ana ho no so ya asembise emudo ye de hye na ebirumre bi kura ye ne nya asem enso akopie wa Asante nem wakwa akodi ya akonya ohene mu aho ene ya chew pakora busua se ye be ka bom
na ye tupanyin ni akopa che se de si ye bia onfa nche ye de hye no no ye be fia de ana ye be ka no ho ka ne ho ha enti nka na busuafo ni na chi behwehwe ba bia konfa no che wo ankon beba na sabie mo nka konfa no che se betwa asase de amom se ne mu aba mo so monye ha ne de be entna enokra because eja awawo no anhwe ne ba na oja ne yire ema ne ko ema oba ne fati ti mu ni abenedie ni amane a omuno ahwe akwada na duru ba bia eja hu ne mfom so sa timi kokopa chew se me ba fa che me onya ma akora ne nka musa akwa okopa chew nti de wo kan no kura wom eye no kura na meka no anke benya na busuafo mu free de ayukugwa anase de nchira ebe ba agona abahwehwe na chira kwan na omo so abosesen e de aka agona ekuru ye de be eho nanso ebesi nne awugwa ni bie ni won mo se ni busuani ni konfonoche watu anamo abase mi busuani ni konfonoche aye no nti masefo enie obie ni won mo free de nchira a wo baaye ebebusa ase me de hye abedi hine nti me ba be pe ba bia de be atena nsem amekan je wona sabie mu wadwene mu do na omunima bakosem ni amamre ni amane ne beteme sanse mu yase enti ye hwe die na ye hwe de be kwa akosie sanse akonwa to a adehye na epre akonwa no ti sa wo ye odehye na konfa no che ye odehye dia ene ye wo sefata se wo ba na be pre agona akonwa ne bi ti yada madawroma omo se wo firi wo no mu kromo no ye twem momra na mmesi abusua dia no e wo pemso anim na afi ye nane akonwa no mfama na entwa bakosem ni tiawa ana wahene boss when ne betimi atwa ntia o eno kwasam na wo ka no asem ntia wo nyina ne ya akonwa na to ne de when ne betimi ama history ni nyina oye ofra okugwa oye obusuani wo hono ma bra be pra akonwa no oye denjani oye obusuani wo hono ma bra be pra akonwa no ofri framante oye obusuani wo ho bra pra akonwa because oye ohene otoso na odi akonwa ni kwase mu gya ne kwa sabe yesie odehye so kra ye hu abusuafo a won ba ese ba se ye firi ha abusia mo ne enkomo ne bobọ kro no na nu ya ye je ohene kwa wo kwa akura ye hunu sabe ye nuanom anwonafo ye hunu aye ukugwafo ye hu denkyerafo se won mo ba be yo mamamre sanse won mo de sikonya ene odehye a wote so ofiri won mo dehye atoi ya nte sa enti akonya ya nya atoi die sese ye pedi ade fo den madawoma mmra na abakwasem ne yentwa ne tia nya fe kura ne yebesa ba tie bie yentwa ntia ne ehu se ampa fe de yesi abusua dua no ekodenkyera ekọ anwona ekọ awukugwa aha eye nyansapo kasa mfonyi unya ne baabia da jesa ha ene yebebie so saa na ya wawani na yede akyeremu sansa ye te se sansa ye faade a yedi chiri ne yede akyere wo wiem na obi ehu se ne yesitie subscribe share na like na fa wadwenkyere no fata ato saa efa emmame miri ene abusua pani Osu Ediomi.